Epia ebusia yamamu nyina akwa aba ne asoreba muhu mi se ya na nya hu so obi ba mi se ya eyebe empanisi ensi twede nan ya yentu twede bu Junior Jaxis aban way from Accra to Achim Oda da bia o hwem wo TikTok wa se asoreba menu me pese menu uhia and I'm no program na me anga sa meba ne ahia sanse empanisi uju hu bia na usu twede kaneto na afro busa atun so ansa no amna do baba munua akwa aba yeah nyao adan wobo remove baba na dwumam woye weather na me weather na sese wo bo adwuma na dwuma fo atwa hia se wo yo enti enne no menene di ebe aba be hihye so se maka se wo abeka se onim be hia bu bebia na wo de frɛ mi na me ya se plane kra metwa print ticket na aba na watch robo bra mama minia wabo ahu wesi 29 ene katu enite makatati uhu die empeni force ye na ya yenso da ye da force pedabe oni kuma ana asu nya baabi na oji hu die hu twere kanto sa empeni si twede ye bona emen wa kanfo ne nyegye utiri kusie kopede osie so frɛ wo obi a wusu emretuo no unsra sio ha do utu emprenfo say obi ko ti abokusie ebrewa o sikotu mle kwadara ase so mno mfrisiem ani entumre so sie enfan sie so na kwanse no medani o so muto manto na na mafa yesi to na man na kwase ni bo ka na kwanse uda kwanse ase wa fe wo se ni so so ni bisa se nkwa na e wo de anase pempeso de meko na ka wani dan kwase ri o apan na aka na asem no apan si o sensoro no adwun so go twedi ampon so nim se na bodwe sem no o hye dudu sa abo owo okoto eche koma apan se koto bet de bre no hwe aban ma men kan che se wunua bi ye na adwun so bedane o wa ye fa ne ya aboso na emo wo de ne bo wase amiemu ye se be ya onsa abo dabo o se hin senti o jan na waje ape ya alaji imam banda wo wanchi subune so o se ebe ye ne de pa ne se dabo ankeka no wankankramu fo de ne ye buta Flower, madase. Abo dabo krona. O se mbe beba. O hin ba be sha na se wo ha pejo na ba ko tira so. Yo twa wo hin me sha na ansa. Nti origina wa wedi nka pejo na ba ko. So hu. Empanifo so fa abrokukọ ko sua na wa mpam wa na asai. Empanifo se udi kama boni echi ko nwuma utu kusifuna hu. Yes u krama agini die no ka twa so beti oso amo a ka so dada. O fepe ni atakwata abo kama ko. O se opana go de nti no na media go jana wato fom. So hu se de asem ne tie. Ofie pani atakwata kro na o se efida ba mu kraman. Oni efe ni ofie pani atakwata o de asem dada na eka. Ofie pani atakwata kro ya. Ofie amane. Oja ni amane. Zini neme na nka ni yema na. Yes enimia ana krama de ni abonten wate. Empanifo se udi abo oso achi a. Asio ye wumpa bi da. So hu se de asem ne tie se asum mienu nya ntokwa ya ase a. Ewura ene habe ho ne hunu amanye. Empanifo se de wato koko aboka no. Ko so chi kan wole misara fa so. Na obi aton koko de okopɛ de mwe o je na dweso ayebo wo hui. Oba so to meko a ne fa so na wabo. So hu empani se oba o tutu be ma botom bia ncha no aso ne be mam. Empanifo se oba so da wo so pejana na menu hwa so a na kan so pen aduane me na kosu akuma di. Asem no abosi. Tie mama nganta se yes abeni fasa gosu akuma eni se eso ewe tampo sa na tie be bo se oba kosu akuma e ba ko fo dia oba kosu akuma e sa krantie e ba ko fo dia wa betumi akuna na ye wo dia wa ya de papa sa na tie empani se di owale oba ho ofefo eni de oye aburo nkwanche no mani hunu ye kro sa na tie empani fo se empani fo se 1 2 3 yanko 4 aka kana se o to aso yanko empani se 5 ye die bie mu no na mo hoho na nika empani se udidi na se nam ka osi mu a e kire se udidi ajabu na se mere hoho wo ba sana ba ba sai enye tutu ani yanko ba sai twaso ye me twaso empani se sa wonam na ati se twaso manya tintia na ya musie no wadu ye fe dua so chen kwantase ebia no wabu so ati ase yesi esuma ase kotwa dua wasi ye bra twa tintin prako me fie bo sana ko ma ne chese medin ka wu so ati ase sa na tie de okoto fundaka no ono wo se ye ne fe
na de okodam na ye ne fa na edie bia so odi utwa cross na dapma empanisi ale bi ni udam a uhu puma so mfa so da eme a eja bofo ocha ne be kwa fa so tuo no sa ta na akokosho re ka che ne be so utu akwati na esi be bia mo mu sempa ya ya de okay ba abusia ene minye wa kire bi pa minye ebe no abu bi pen me pacho me ni obi ansi aka radio si pen ena mo so ena mo meye metimi bu se na me bu ani wo de hwe na wa mo hwe wani eya minti na ma wutimi bu be no me pacho wa ni obi antena si mu be ni pen obi antena si mu be ni pen na wo social media handles bia me pacho ni social media handles bia ba fo wa me di wechi nko a abusiafo na oda ha no radio bi wa akoso radio bi wa but mo nhyɛ na nyɛ saa de no e wo so waka say radio bi so pen maka say radio so pen na akoye den wo ho o ne kyekere amamle ne amanje sɛ na na bibisa obi e de fi wo nkyɛn a pepa cho bodin na mahwefo ne hwɛ na radio ena de ebo on beto abaha no nye bi me di anka say de fam na Justice Kwabena Aban de fam yo aka den ena aka bibi enu aka otresi na access na kwa media manai wo be bi ato be say ya ma o ye abusiafo ye nwa na bɔ ne ho modin sɛ mo amuti asɛm na ɔkan na ɔne obi anhia mu bɛ ni bi na asɔre ba no ye ɔsahene ntia sɛ ye nipa hunu bi akɔ hunu na me sɛ asɛm aba na adwuma sɛ krama ya watoro no na nya ni fie wura empa so nti we di abusua mi gyina mu nyina na mabɔ me nua Justice Aban abaso sɛ wa ya de nka bebuo mu sahene sɛ die wohu mia me di ni kura tɔ wo so a na wabɔ hu na nso wa bɔ hu na wo so aya to nsa frɛ me na memra na yensi aka sɛ oni mu chia no ɛyɛ de bɛn ɛpiao